Menim say ubia wa hyase etie ETIRE NNI SAFOA afiri hyase no a bepem episode 3 me cha hwe to so miensa no. Wani age ha wa story no esifa ekonefa. Na ne to so miensa nso no ebema twist kakra ma wo hunu niema ekoyi. Na fe ne to so na ne to so num ni nyina no obehunu niema nkasa ebekoso yi pan ankasa. They say atremade pa kofi ofie kwabran dwumo abestra no ewa atremade. Yenkom na fe yenkutie nkomo ebekoso adwoadi ya na fe Araba Kyere nso no sene ebekoso ewo montem so ye nyina na retu ho fo ate na ETIRE NNI SAFOA ETIRE NNI SAFOA na wodi akobie mu ahwani wo mu ansa na watumi etu na mobi na so tie we yi a etuma hu sene ni patrim asem atie na fe hu na mo a obetu e dia fa ye fe bi show for am for betumi Mr. Kamafo. Mr. Subscribe to my YouTube channel Mr. Kamafo. God bless you. So what ye ubeye sad na mam pepe. Mami shasie. Ado edi kan ahweye to so miensa. Atremade pa kofi ewfie. Kwamra dwumo abestra no. Kwabra dwumo. Kokoko. Kofi wo ho no. Pa kofi. Wanya bremu mi wo ho dwumo bafo ma han. Pa kofi opeja ni ti. Hey, wo Germany Yenia dwumo menno mena ye frame jampan trudu emframa etubuo no pa kofi osere chichichi me say eya wonya wo ho nsamrani esa na mama kai bo zuni ni mo wonkran dwumo na den ha wo se me bo me ho nsamrani ana mama nka bi ni na se wo twene na se wunni kirema wa wo ka wa de sanso na sa wo sew na se wa hu bia ye kiri pa kofi na se wo ye fa enye wo na wo kan dwumo ye die ama makaya brantie bia meni no ko school wa kropon sabre no na ye da school mu ho na se eduru memne da nwumra ye gie ni nko a obi ansua de pa kofi oni atetesam de dwumo atetesam ne de wo he ebe ye mfie aduasa nie na wo frɛ na atetesam yi pa kofi koso na metio dwumo pa kofi me se kana metio a me wo ho adaje dwumo me se duru me meda na dwosa na ye nyina hia dan kese ba akumu sa koyi begine dwamu a pa kofi na oni no oni din ana dwumo na ye bone mra ne se Professor ata mbelembele me se onya tisi dwem saa obeto ye nsrewa saa kopim se ebia ye bepon debi mpodie o ma ye srea ma mpafisi baako dokota ene kotwae asem o kama ye srea mpafisan obaako ne se debi osofo bi beye asori yesuku mu avutu sem o kae no ne fa ho fe ho ebra wo ka futu sem ni nyina sai na obema baako ada ono nso anim echenka ka dukrom oto nkosi saa no omo a wote ben no esere ma maseta etie pa kofi ekire se ne ho nyefe meboa dwomo ene na mfantifu se acher inim se mfantifu makana correct there mfanche me dwomo me fa review ene na mfantifu se acher ye pon asore pe na maseta ede abufu ebe hye mra se obie ni ho kwan se oda asore dan mu bio eho de obie amowa eduru me da bio a yekohia ya egie ni no sa professor atambelembele yi kofa asem no ba bio bra obegina edwemu no asem o kan ne se maseta se me momu dawro enkyere mu se efi ne eko wo ahonye fe te se me professor atambelembele no unni ho kwan se woda asore dem efri se animtantan ene asore dem nna mfra na no ansikura woti ye no mu a na yehunu se obaako da fom munsom ene ayaresabea pa kofi kwa bena ubekumbi o nti ono na wasua no yi dwomo dabi nanso etoda na makai mufra brem na mpanyinfo nso se wugyae omufra gora unkyere wu pa kofi wo jam twen me ba
asɛm die ɛda a yɛni bɛgye no waka bio okura ɛdan mu edi bi bae hwɛ ɔsane mu nra mefiri adwuma bae na ɔbaa a ɔtɔn ntoma no de yei abegu me hɔ me bae mantena asimpo ɛna adwoa kɔ yi bae me de anka mpɛsɛ me de na ade san kɔma no na wodwene ho sɛn Esa Araba Kyere ahyase de ntoma ebre pa akɔfi kwa ba na eyo ba na eyo so wutie de okay dwomo wode na ade san akɔma ne sɛn obi abɛkyɛ wade a na wode oni ade san akɔma no adan enye wo fa na pa akɔfi enye sɛ nyame fiu na me de ade kye sɛ die mani nye ho dwomo sɛ fa ne sɛn ho pa akɔfi onipa yi minimo nkasa ada eka na anu a metɔ ntoma wɔ hɔ yi ho ɛno mpo na mbɛbɔ wa amane no efiri saa brɛ no ɔde na fa ba bɛhyɛ adwoa dendendin bi a menti ase kra dwomo na sɛ wafa adwoa damfo na ɛnu nti ɔde ade aba bɛkyɛ na damfo akunu a na ɛyɛ bɔne me de ani wusɛm sɛ die me mmoa wo ma wo nyɛ yɛyɛ namfoe sɛ biribi kɔ bɔne a ɛsɛ sɛ yɛhwɛ de to na kwan mu efisɛ mpanyinfo se ɛba ɛka woni pa akɔfi dabi me de ne aminim na matea ne sɛ so obi yɛ opapa na woni no ahaw ɛno nti mempɛ sɛ obi bɛyɛ me papa dwombo me se ɛdeɛn kra na ɛhaw ne ya me de ompa fa ma me nkɔpam nhyɛ ɔse fa pam deɛn pa akɔfi ɔse me mfa mpam dwompa nso de me de yɛden adwo de ya ofiri dwom ba fie me mamwa ha agyanom dwomo ya me de pa akɔfi ya anya ado adwo de ya adan opese okopom atade esisi ya dwomo enu na da ho no oso de na ade ekoma no adwo de ya ode ho ade ekoma no dwomo ese ono a adwo de ya ode na ade ekoma no se de nti enya ofa na dwomo na obi be kya wade mpo na nya ofa na wode oni no ade esan akoma no amanani ewu adwo de ya na yenso bone ben ne wo mu na no ode ntoma ba ha wogina wanan mu na watɔ apofa miensa atua ka ɛhɔ a yema oba no ebu yie ɛno ntina okokuma se ɔhyɛ da tɔ saa tare tam yi brɛ wo no sɛ oni mi die hu nkɔmɔ ansa pa akɔfi ade ntina wanka nkyerɛ me ansa ɛka me nko a anka me de na ade bɛkɔ akɔma no nanso mwaka magyae dwomo ye mawu a anka mayi aseni adwo adi a woma yenkɔda no asekora prɛko dwomo ampa nso de adwempa aba na wogi di sɛ yɛbɛto no wɔ ne fie awie yi ebi a odwadeni ɔde ne nneɛma kɔ akyini adwo adi a mene no mpo na efiri dwem bae fie pa akɔfi me nko anka me se moma wonwunu ntomu ansa na yakɔ dwomo saa nso yɛ adwo adi a yɛmo kan enka ne kwan so a nanso ɔse ebi a ɔde nneɛma bɛkɔ akyini ɛwɔ kofi ase na ebi a ɔnsan ma nnɛ dwomo ɛyɛ ma yɛnkɔ na mpanyinfo se sɛ wofuru dua pa a wote hwe a wasi usan nso a wasi ane no ndi sɛ yɛda no ase anopa o awie o anadwo nyinaa yɛ asedakro yi a pa akɔfi nanso monka hunu sɛ woyɛ biribi na woyɛ na amanneɛ kwan so a ɛna ɛyɛ adwo adi a na afei deɛ adan na pa akɔfi wasɛm ayɛ twan na nsan yi sei moma yɛnkɔ na anwa a na yɛankɔto ne fie wɔkɔɛ ohyia no kwan so sɛ mekaeɛ ɔno mpo ɛna wasoa nneɛma a wɔba yi ebo anka yɛba wɔ hɔ Araba Kyere adan asɛm bɛn na ɔma me ho mu nyinaa adwane yi ɛne ɔkyerɛ sɛ obi ama ne ho ne obi ama ne ho mu nyinaa adwane ɛdi obi kunu deɛ antɔ nneɛma ankɔkyɛ ne saa na anyɛ dɛn adwo adi a ɛnyɛ hwee anka yɛbɛda wase Araba Kyere ɛden aseda adwo adi a ɛnyɛ wakyɛdeɛ no Araba Kyere na yɛnti na monam awia brani so ɛte nkukuniwa yi mompɛ mba bi ntina ɛnyɛ mo ahome abrawo dwomo awura ɛnka saa mpanyinfo se ne onya kɛse a ɔbɛma wo no onya keto a ɔma wo pa akɔfi ɛno
maha meda wase anyado odwa ne nsem dwumo oda wase ahenewa kuta yen saa agye die a ebo ukunu da wase mu onyina esre Is agye die ade ni kunu na ma wade awie o ba na yo Araba Kyere yeni aseda agya ho ye nika ene me kunu ne no a wonso woni abarima ne no exchange agye die a eno a ne no Araba Kyere ye die enkansa se mo ha mo kura beda mase me ba ha nche anka mo behunu obo ase mema me tu aba ha no wompe kura mitumi totrosa empo echema womo a otai di medwa ye die se munya nhunu bi onyame pe na mo ne metena na mo behunu me nipa ban dwumo na awura mani nsawo wo se wo firi obo ase Araba Kyere mbom bi krom ankasa ne sakune nanso mia mentena hoda sese die me fa ne se mi krom a na obo ase dwumo akyeremane na obo ase die se nyina eyifua Araba Kyere wonim ho paakofi na Ghana man yi mu hefa na kwabran dwumo enim onim ba bia adwo die a oyo brefo tan ebo ene na yebedan ye ho ama wonso wanya kwan akodi udwa kakra Araba Kyere eno de ensa hwe enipa ena ye na sika de se yebeto ye dwumo awura ene yebesre kwan sene adwo aka no ade chi a yeda wase mu se wote se akokoni abonkokuru kwa na eyeyen a yeda wase no na yeyen ena yeda wase no Araba Kyere jama menso menimu bedi nkra kakra onyame pa ochina chi metwa mani ahwefie kakra enam santi mede meniuma kakra akai kokofi ase ene dome ahwese obedi medwa dwomo we die se okokrom ha onkyere Araba Kyere ahire sokra bedi na watwe miensa paakofi na da pem miensa so a eyesa wotena faako ma wani ka dwomo ene awura untumi ne yentena ha oba ejama obi nyanso mu entina wani nkan yi osre adwo de a ono ntoto ade o mayenko na onya kwan paakofi jo awura woni nyame nko okoe esi enigi ebamu ba na eyo se yashase etontoma adwo de a ede okunu edin ede ama Araba Kyere ze okunu Araba Kyere nso afanya sakwaso ka tese mi kunu no de na se wonu abarima ene kofi ebekwa akosi sen etire eni safen ETIRE NNI SAFOA megidi se mire kono anim no obehunu sane a enima besi fa akono ETIRE NNI SAFOA yewura bio amu akwetroye no adesua pii no ana wom nyabre ne yentena na obedi hu adanse pa yankopon shira me subscribe to my YouTube channel mama wate na every bia me drop here on saka ntem we nya nwuma nko ebekenkan nwuma pii ho ebekenkan a obehunu se ye wade ye waza oye pa ewa kan man mu nyame on shira